na ura ede ni monyam no na ase ema wo se awurade wodo ene ohomobora edo so nti ena wama yen so ya fata bie awurade afi nso oma ya ba wanim yebetie oho asem so bie ni se de be ya betimi ate onsam asiye na enam so anya atenatene eda wase ewe ne awurade Yesu din mu amen yo ni enda Nyankopɔn asese awurade asaye adom na da bia no omayete nene na akomchene ho adesua yi ehia bebre pa ya na ehia se ene ye mpanimfo nyina to ye wase na itimi hunu mu na obia eti ase ya na ehia pa sanse we no eye nkyerɛkyerɛ a yedisu a ebebo an na afi nso esa ye doctrines bi nso a eka asafo no ne fapem ho eno nso ebebo an ama ye hunu ye nuanom bi nso a omo efom ewo akomkyene mu na minimisa ha sei no Nyankopɔn asɛm no si sɛ bia komasɛm ne ade no omo a efrɛ ɛho asɛm no dɔɔso pa ɛna even omo nso a ahyɛ asɛ sɛ omo nso ɛyɛ bia de obi adodo no a omo tie ne de obi anu a ɔba abɔnten ana sɛ ɔka so nsɛm we de wɔnte ase na na de be na yɛde bɛyi obi adodo no a de nipa bebre no a omo tie ne de a omutimi efre ya nkasa pa ne de dodo no a de almost obi a ehun se asem no enam ne kwam pepepe nanso enya no kra na bia ebu ye bem se wo mokona ehun no se enka de ye ka no etesa ye de nim se etesa indi se nipa na ante ase na ye wadwene se ye koso a ebedu me nipa beti ase enti na ya na eduma bi a nkyerɛkyerɛ no si ye ya ne si ya rase se na be ya bahai se fast en ho nkyerɛkyerɛ ne mo ya ese ba modern na afi ye tenetene mo ansa na ebe ewia na ya twe ye ne ahwe bebe bofro ne mo se ye free ha se ye kɔ na esa twe ye ne ahwe bebe bofro a na ya adwen no akoye mienu nti ye hye no nso nim se akomchene ya ka ho asemi ehia pa fasting eka nyamesom eka awurade ne som ho a yentimi enyi mfiri mu na ne ye na eden fasting de ne ye no eden pa na nso so yetimi ha enema papa bebre no a ewa akomchene no a Nyankopɔn de no enhya bebre no a firi mu ba na enya ho ne bebre no a efiri mu ba eni mom yɛ fancy eni so se enya nne ye ni pa ye di kai aya komchene ewo Nyankopɔn asem ye ne Nyankopɔn asem beto ye eni ye ni pa ye hase ya komchene da bi omo a edi ye ni mkan no a omo di kai ebe so Kristo mu ana awurade ede na asem ma ni pa na o kai ni pa bo mo no ebi no hya ase a omo ye ya ode ho hweso no ato ama ye ya eno na eka ho asem a kyerɛ mo no na iguso aye ka na ade ba ko hia pa ne se quotations ahodo ede ma mo nyina amomodea se mo betwetwe na mo konso amo sa kenkai se ye kan nyina wie na mo kone mo kenkai a eno nso ayemfo mo nso obi frame etu eka se mvad na ni je ho pa anti quotation ede ma nyina no no nso sa fa achi no o sa asem no ede sa pepepepepe ti ya na ahia bebre se etwetwe ya ebi ani akai ozia we ni akai we ni akai we ni akai we bi ani ama na subtitle ni that on side we ebi a side we ebi a ohwe ase abehunu no abomodi ani wahwe uhuna na be kan nim de ho this obi a wodi ma kenkai omo mu kenkai de omo de enko ti momodi bebre yes the shortest fast recorded in the Bible no and as a congregation no de here pa Bible mo no the shortest fast recorded in the Bible no say mo nyina one day congregation say congregation so dey say congregation pa come china congregation nyina edom nyina bo mu yi pa o Bible mu a shapa say how many days
And individual so the answer is saying. And the longest fast recorded in the Bible so part and a commentary pa ye pa Bible record ye. A quietly pa individual the equity saying. And congregation yes could see the same 3 days. Yan fancy arguing pa say Bible mono. Bible ba ye timi hu etimi fa ne ken kan no. Se bibi wa Bible achidi a ene na yenim. Ni mo say onyame ansem mo de enim say omo a eye akom kyene pa omo bom paye. Eso fra awurade a eye edom pa so omo nyana na asia. Na omo de omo asama tu awurade anim na eye omamu eye kuromu nyina eye group bi na ebo nyina no. De esakura Bible na say esakura when the esapa omukura no dakoro. Ti dakoro fasen no ene edon so Bible mu pa deko no mu nyina to mu si ho no bia mu nyina bompaye bebre congregation die no megidi se quotation die ama na mo bia e bia be sa atwetwe ama mo ko ebu wa na nkwan so na wo ba ana yehu se enipa dom so etwashi ya wo mo bompaye aya kom nkyene pa se na ruade pa de pa na ekwa atiri pa mu nyina mo se de ya 3 days ene omo anum nsu omo anidi anya hwe 3 days 3 nights 3 days 3 nights ene Esther na jese asam mu odu papa de omo gina so ya akom nkyene no a omo so omo nidi omo nom kora no na mu odu pa na ewu asam ewu na eba yebekum Judafo nyina hema wasore den ene so omo anya kom nkyene nsu amfra wuruade na omo ne koye adidie na omo ne koye onom na ekoyes nyame wo yafa ngwa sa nkeka no bia na ade potini bi ase nkomo sa ye ka ho na ema omunya ho ne omo anya omo sa amane na ebeto omo because emra makwan se ohene Esther betini akọ ohene anu betini akọ himfie emra enu ne breso nenzo se wokoro wa nkwa ama ohene nso ante de Mordecai Haman ayesha fa omo ho a ayense bebre to ono Odenkra Esther chapter 4 1 to 7 when muka Esther unya time ka Esther chapter 4 1 to 4 kura na to 17 eno eka ho asem pa ohunu se omomom paye ma no na ono so ene ne maawa ebe ya kom kyene saa bi tinya se bia omo nya kom kyene ma no ono okoyidi no okonom da bi o ahoden osem o to Mordecai nim se Mordecai mo organize na Judafo nyina obia wopaesia bia no de semo efa ne ho omo nyina anya kom kyene mo mpaye na me nso me ne me maawa ye nso ye boya kom kyene ya bompaye ye ni di na ansa ene awia ana ne de ye funa to abompaye ne me de saa akọ hinanim omo ye saa no nso no eso aba eni fasen no ene ma bebre no afiri mo ba pa yie ene ne fasen a wo ka Bible nyina kosia nipadom si ya na emu o hye pa etwato pa Bible mu ti yemfa nhye ya we nyina no na ye di gina so enya nimudie anti congregation ye betima ye fasten ene saa bia fasten a ye ya eye dakoro die ye dry no ye 24 hours no sa o to aso de a sa wo de ye na ne time bia no betima break ye no nso me sanya ye ne be sha to wo se 36 near ya obetimi dia konani mama na yeye the American say so when you started dry no ade a obeso kwa obetima 2.5 ama na yeye na depend e maybe a wa de be sie bia no from so bia ne ho when you good start what was so say me yet 24 hours but 24 hours no eso na wo say umrekin 6 na be breaking 9 ya say hours ni bi na abeda wo de so wo de bom paye tinim from so bia ne won say hours ni bi beda so de na wo teso na enye standard ne de ho wo teso na enye ne mo wo teso so de from so bia ne ho wo to aso a yes ye 36 hours na wo de beko 48 hours ya from so ne wo de ho eni ye nteso ne mo etimi increase ye he no so ne from so bia ne ho de wa wo pe bia no say wo ya 3 days fanse bia uye ubasa ubom paye na uye 2 days 2 nights ejina wa wo so but wo se
What the better cast what the better my adia and from so be any home say did not 3 nights 2 days here and from so be any home and the hot among find some more amen point to what point to I say any person artist our point where I say very good so a comment in the say obetimi aye 35 hours amana ye provider say what your foundation dry and no dry and dia obetimi dia akoba bia dia akosi bia wo pe bia obetimi aye dia akwa egina wa ankasa wa ho den so ye hye no nso na ya na fasting no ne ye no wo ya onsa rade Yesu so de no a mo ye he no eno ne akomche na etwa to Bible mu a obi ye ya ese ekwatiri pa for the days 40 nights eno de obeso ye bi na obeso ye bi dia emom so ne ho ne so wo hwe wa ho den hwe en de so wo ho den hwe pa ye pa cause hwe o mi ensa hwe Awurade na hwe Moses na hwe Elijah o mo de no eduma bi akenkan ni a nse Moses wo ye no okọ obepo no so no na oni Nyankopon ne wo ho tinye Nyankopon presence na ankasa wo ho enti eno no ye na enkoranse bi ene ne ma bebrenu awom onso on de wo ye no na enye se bi ono akọ ba bia na ono akọ ne saa ba bia no wo ye no na Onyankopon wo ho na Awurade wo ho ankasa ankasa Awurade eda no ho adi wo ho a na oni Nyankopon ne wo bepo no so ti mom ye he no so ene ye 1 point ena Elijah nso de nso no so ono so ye no nso no ansa na all by no angels ebe feedi no angels ne man aduane die ansa na ogina aduane na ho ode nso eye eno nso difference aka mo ye no nso to ono nso ono wo ye no anya se bia ono ato wa na wo ye ndi aduane na odi ye no a ye man di ye no eno nso obi ni mu ho intasam ndi omo nso angel feedi wo mo ti ye nsa eno nso eni say ye be ya na ye very careful and already Yesu nso de 40 days ono nso ye no abofo eba ba som no ese no so no ono nso ono nko an na on de fa na say Yesu nso oye nipa de say ye ne a owo ese no so no angels eba ho na omo nso eba som no ti mo hia eno nso amen eni say anko form ye nsan ya omo ye kwa akiri nyina no onse na mysteries kakra bi batabata ho ayintasem bi batabata ho eni say ye nso ye ewura bi say mu a na enye se enye mfonso ma ye de na nso se ye ba modern se ye be hwe yie amen se Awurade de no ma bia memfa won quotation ma na bia na obu wa na nko an oba sa ango form yensa no o ka Matthew chapter 4 1 to 2 a obu hu Awurade fasting ne de no na o to aso ka abun sa bofo no e be som no o to aso ka 4 no kwa chira na hwe Exodus chapter 34:28 ya ana se Deuteronomy 9:8 Exodus 34:28 ya obehunu and First Kings Elisha de no say 19:8 First Kings 19:8 omo nyina no oto aso nya story nya bon se omo nyina no ye na intasen kakra bi e bata ho na ye nse no nso ana fasting ya ka ho asemi wonum se emienu obu wo ho a na sa nipa no ye wo omo ho entie a omo yenya nti omo mfiri omo mfomso no omo marato ho na omo ye fasting ene e ba no nye ntum fasting bia obeye bia no a without repentance no it defeats the purpose of fasting no this all ye akomonchene na de botaa bi so eno so na wo ho nte na adwensa kire mu nya adwensa kire bia ne mode a fasting na wo ye na sei enti ye obi a onye ne ho nte na wansa anhunu ekwan na efa so ya akomonchene no one sa group no omo ho ene won nkofo be nso a omo ho te Awurade ani mo suro Awurade but holy fasting no holy way no ene the fasting no ye emra any rules any regulations ya Nyankopon de ato o ma ye pattern na Nyankopon pattern ya Nyankopon de ato o ma ye no ne ho tede nanso o ye fasting ho nte otene osuro Nyankopon ona Nyankopon kwan so but akom chene kwan ne de wa ehunu and the fasting ono ade o ye holy but or ye unholy fasting and also ho ena enya won so eka wa enya group say no enya
two groups. And I want so what almost so a holy, but almost yet holy fasting. So only the young upon ageno or your crown. And I was a nim and a correct acquire a fast year coming and a crack comment in who and or fast. Now in Yami and Sanono. And a woman so Van Sabia almost and yet almost holy. Almost holy. There's almost holy fasting. Almost holy. But almost holy fasting. Almost on the end yet. The end you pass a Munina and I say, and I any kind enca on holy fasting for me, you know, or more, and you can holy ones, no. Yes, the kai will be a more on your holy or say on holy fasting. So I want no on holy person. I was I on holy fasting. Send one number one, no, and I two no so say, Obi or holy. But or your own holy fasting, and it will be or your holy. No, say holy fasting, and it will be so or your holy, but or your own holy, but or your holy fasting, and on holy no, obi or any better by any no creno. Ba ko de besi ba ko pa de besi wo mo a o mo nu no creno pa mu. De any besi wo mo nu no creno pa mu. Last one, Eddie hen. Unholy people, unholy people, unholy people, holy fasting, and anyone they might bet me out to ye. Cause, and I say, yeah, starting to come out, and you may started. Time I say they could see, will be a who say fasting and also, and one crying in a fashion, but yet what it be a bimu, and and it's any partner there, or your holy fasting, but on your holy. And now some very careful, say, ye holy fasting, but me fasting, no, me holy. And then young upon so kind, and now or can war, Joel chapter 2, no, Joel chapter 2, 12, young Kawaka cran, near here, 9 infantry and for a cranty, moment and so. And the infantry are saying, no, ye may be a day cro, Tifa, Mumia, and Emanano. One bet me a boss watch them, and Yamanano. Aha, me poor Baba, I can't bet my boss, member Mumfa Mike and my mail, Manamake. And Yamanano. Yakan once a minute, but some here I come with three more. Not Yahoo, near who said fasting. Sa categories a woman ye, we bet me, I bet me, I. The Memman Camino, no man on Camino. Now, Mamma here's some what I see. Aha. Okay, very good. Come you what a cabacon or vision cabacon. Hallelujah. What's here? Now, Sana Radakaya, say, Odifu, you are no, or Bodin said, I feel Munya a boada, about a dear cron. No, Moya was a month for a sou, and a mwada, Emra a radianim, not a radium will home for, no, your don for no, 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 boneho. Timusu Sama Kumamu. Enya monta adie mu na yesa se enya nesuo munhunsa akoma ne nso emu na enya entade mu na yensa mra awade nkyai ose ne ye ba nso a yemfa esu na mra awade anim ene se ya kwam kyene a yemomode se fasen no se wo ya kwam kyene na bibi esiwane so wo botai bi esiwane so a se boni bi wo ho de a boni na wo ho na hwe ho adwuma ansa na okobotai no so sre boni no se awade ade we na wo me ho amaye me sro fa me fom so wo kyeme anya sa Nyankopɔn hu bɔne no a wakwam kyɛn no na akata Nyankopɔn ani ntimani hu sa wo yɛ fasen ne mo sɛ yɛ twe hu firi bɔne ho ana sɛ bɔne no mu nti bɔne nti na yɛ akwam kyɛn sɛ awurade bɔne we ade ama yɛ nti na me yɛ akwam kyɛn yɛ asene ho bɔne fafire sɛ emogya ne nti me ni di because oba no kra no obewu agye yɛ nkwa no wɔbrɛ yɛ nsa na wɔbɛgye yɛ nkwa enim so ade ama yɛ bibi a nyɛ pa nti me so me tenase me ni di ɛyɛ me ya ɛde sɛ de nko obi awuo na aduane nyɛ yɛ da ne yɛ di ebuada owuo ni nti no me nso ade we na ma yɛ awurade fa me bɔ ne kyɛ me ansana yɛtumi asɛ Onyankopɔn hɔ ade o menye very careful ne hia pa yɛ pa nti akom kyene na hia yɛ ka ho asɛm kyerɛ mo no momma mo ne bebre yɛhunu kyehye wɔ ho na yɛhunu adom wɔ ho
Niniwe omu nyinaa hyiae sɛ afei deɛ ɔhene ne ne mpanimfoɔ nyinaa sɛ obia ne di wɔ kurom hɔ tete mmere mu kora Israelfoɔ ɔmo yɛ akɔm kyerɛ times no ɔmo hyɛ trumpet ɛwɔ kuro no nyinaa mu ɔmo toto store so nyinaa mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a temptation biara nkɔ sɛ obi kɔ akɔtɔ adeɛ nti ɔmo toto stores nyinaa mu na ɔmo nyinaa ayɛ akɔm kyerɛ ɔnkan ɔmo nwoma ahodoɔ a ɔmo mpanimfoɔ tintimi a emu bi ka saa nsɛm no ehia bebree sɛ akɔm kyerɛ no ɛyɛ paa ne niwefoɔ nyinaa nkwadaa nyinaa obi ɔbaatan koraa wawo koraa no ɔno koraa ɔyɛ akɔm kyene because deɛ ɛba na ɛba bɛka wo nti mmɔfra nyinaa yɛsɛ obia mmɔfra nyinaa nyɛ akɔm kyene nti wahwɛ nkwadaa paa ɔmo nsu mo nyinaa ɔmo bɛso anaa sɛ ɔmo nsu nti mmerɛ a nkwadaa yi ɔmo yɛ akɔm kyene na nkwadaa ne bɔ mpaeɛ ne obia ɛresu no hallelujah ɛda yɛ pata ma wɔn paa ɛda kɛseɛ paa yie ɛwɔ Israelfoɔ mu bɛsɛ saa da no yɛ pata ma wɔn ɛnni Awurade asɛm kyerɛ sɛ ɛda no deɛ ɔhɔ koraa a wɔbɛsoɛ wɔn koraa no saa kɔm kyɛn no wɔnyɛ bi ɔhɔ bi a ɔbɛwɔ Israel koraa saa da no nyinaa mote a monka sɛ amen very good akɔm kyɛn no sɛ atonement day no a yɛ national fasting day no ahɔ koraa a wɔba Israel no yɛhyɛ wɔn sɛ fasen no ɔmo nye bi na ebi sɛ eduru hɔ a sɛ woyɛ akɔm kyene na nipa na aba fie ɔyɛ nti sɛ mo kora mo aba ha sɛ kora mempa ne sɛ mo aba ha yi mo yɛ foforɔ kora mo yɛ foforɔ ne na mo yɛ akɔm kyene a eduru hɔ a woyɛ bi awungu ebi ehumɔbra bɛnya ma mo sɛ mo de mo ba mo nkyɛn nti na mo nyɛ nkosi sei anyɛ saa deɛ a oba na sɛ obi yɛ akɔm kyene a na efiofo nyina ya akɔm kyene de agye sɛ bia wokɔtɔ mu de a na yɛ different de mo da mo de akɔm kyene sɛ saa da no wonya bi ntwa mu wonya wo de ntwa mu de a ya yɛ bi ebi sɛ ɔmu didi a wobɛdi bi ɛne sɛ yɛdi na wobɛdi bi de a yɛ akɔm kyene na nso ayɛ dɛ bɛyɛ na nso ayɛ bi saa na teɛ nti sɛ yɛdi na sɛ woni bi de a ɛne na no ano no ɛne sɛ Israelfoɔ ɔman ne modwo na ɔman ne yɛ yi a ɔhɔ koraa bɛtena mu bi nhyira bɛka no ɛni sɛ nnome ba ɔman mu a ɔyɛ ɔhɔ nso bi bɛka ho ɛni ɔmo yɛ adeɛ asrɛ papa asrɛ asomdue ama ɔmo ho a ɔhɔ koraa ba ɛsɛ ɔno nso yɛ bie na asomdue ba a ebi aka no yɛhɛ no nso na ɛyɛ Nyankopɔn asɛm a ɛno nti na Niniwe ɔhene kaa sɛ nkwadaa nyinaa ɛnyɛ akɔm kyene nti nkwadaa yi ɔmo nyinaa ɛyɛ akɔm kyene na ɔmo tie mu na akwadaa wɔ ne di akwadaa wonya akɔm kyɛn da afei wonya afei mfie mmiɛnsa ne mfie nan ɛkoro no ɔmo ne di ya ɔmo nsu ɔmo sɛ obiara esu na ɔmo ka sɛ ɔmo maame na yɛbɔ ɔmo atiri mu ɔden nanso ɔmo maame ɔmo ate asɛ sɛ bibi ɛɛba ne yɛbɔ mpaeɛ ɔne ɔmfa ɔde ɛbɛbɛyɛ amena na kɔm deme ɔne sɛ ɔnim biribi a ɛna ngaa na nkwadaa yi ngaa ngaa no wɔatiam na ɔmo yɛ saa no a na ɛkɔ Nyankopɔn anim Nyankopɔn sa nkurɔfoɔ ɔmo yɛ serious papa ɔmo yɛ serious people na ama Awurade nso aboa wɔn na ɛyɛ mmaata na asɛdeɛ sɛ ɔmo de aduane bɛsie nsa nkwadaa no ɔmo akɔ wie adi sɛ paano na ɔmo de kɔ sɛ paano ma ɔne so fridge mu na mo ntototo mu a nkwadaa mo nso ɔkɔfa ɔkeka wɔdie na ɔbɛ saa akɔ nkyɛn na ɔmo yɛ no nti ɛyɛ awofoɔ no asɛdeɛ sɛ ɔmo baabi aduane wɔ biara no ɔmo bɛdo to ne nyinaa mo sɛ na bɛyɛ nkwadaa no nkɔ aduane ho na ɔmo nkɔdie odwan deɛ wogyaa no aduane ɔbɛkɔ akɔyidi ɛnti wo na wɔ sɛ ɔmantam no sɛ nantwie yɛ mantam ɔmo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a deɛ ɛba no so na ɔmo yɛ saa no a no Nyankopɔn sɛ nkurɔfoɔ ampa ɔmo asuro me paa nti akɔm kyene yɛyɛ a ehia bebree sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔse nkwadaa nyinaa mmoa nyinaa mfirifira yituma ɛne sɛ yɛfa na literal koraa no a ɔmo bɛpampam ntaadeɛ deɛ hyɛhyɛ ɔmo nyaane ade sɛ ɔfa ne saa adeɛ a because ɔmo yɛ serious deɛ ɛɛba no ehia paa nti yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛn nso akɔm kyene no ɛwɔ sɛ edu baabi yɛnyɛ botae bi si deɛ ɛde si yɛn ne soɔ na yɛkɔ Awurade anim na yɛbɔ Awurade mpayɛ sɛ Awurade hu yɛn mmɔbɔ na ɛkɔm nso akɔm kyene koraa wɔyɛ a wadwene kɔ Awurade so dodoɔ no a aduane
ɛwɔ yɛ aduane ɛwɔ yɛ bebree paa aduane wɔ yɛ bebree paa no a nso edu bebree no wɔyɛ tentan nso aduane ma nipa yɛ tentan paa wɔn na ɛho bi saa pɛn obiara ne kura ma ne ho paa aduane odidi mmea tɔda bi a nso wɔyɛ tentan amen na umu yɛ dodu okɔ a wɔn nsa fɛ woyɛ bibi sɛ ekuro wɔn nsa aduane no edu beebi a na wɔyɛ tentan na fasting nso bɛ mu a nsa wɔkɔ a asɛ omu yɛ ha ti yɛ na edu beebi a kɔmkyen no ɛyɛ paa ɛboa yɛ papapapapapa ɛboa yɛ bebree ɛwɔ kwan ahodoɔ bebree mu apart from sɛ woyɛ regular fasting eti ma nipa koraa obi a ɔpɛ so wɔtwɛn koraa eti mi bɔ ne kakra koraa no ɛnna ɛyɛ honam mu adeɛ regular fasting ɛyɛ very good paa yie paa nti yɛnhyɛ no nso bebree na megye die sɛ ne yɛ na yɛ den ɛnɛ fasting bebree no ɛnɛgɛlɛte kɔs ne yɛ no ɛyɛ adeɛ bi a ɛyɛ den nanso awurade tumi etumi efiri mu ɛba nti yɛnhyɛ no nso bebree nti yɛhu sɛ ɛna eduro bi a ho yɛ ana Nyankopɔn asɛm a yɛkyerɛkyerɛ mu yi ɛne nneɛma papa a yɛbɛnya firi awurade hɔ no ebi wɔ hɔ a yɛbɛbrɛ nsa ne nsa kan o yɛ ana ayɛ sɛ Nyankopɔn nsɛm a yɛyɛ nhwehwɛmu yi yɛbrɛ paa no kwasɛm nie ɛyɛ ɔbrɛ sɔn paa na ɛde sɛ Moses ɔkɔɔ mountain no soɔ no adan nti na Nyankopɔn hwɛ no ama ne twa 40 days ansa na ɔtwerɛ mmara na ɔtwerɛ nsɛm no ama no ɛdeɛ bɛɛ paa nsa Nyankopɔn de mmara nsɛm no ansa Nyankopɔn de ma Moses nanka ahyaseɛ no a ɔkɔɔyɛ no a nanka sanka Nyankopɔn sanka ɔde ma anato ansa nanka ɔba ne baabi sanka wɔahuru berɛ a ɔbrɛɛyɛ but ɛne nti na ɔbaeɛ no ɔhuu sɛ nkurɔfoɔ no ɛyɛ abosonsɛm no wɔde hwɛ ma ne bu fuiɛ no ɔno ahu berɛ a wɔkɔ berɛ a ɔbɛpɔ no so paa nsa na ɛnyɛ sɛ bi a berɛ a ɔbrɛɛ no ankɔ ntina ma ne nyaeɛ de ba Nyankopɔn ɛtiani no sɛ ɛwɔ so ɔbrɛ na wɔbrɛ nsa na wɔnya adeɛ bi a wobrɛ na wonya a wohwɛ so yie Mose brɛ ansa na wɔnya ɔyɛ akɔm kyeneɛ mo kɔm saa ansa na Onyankopɔn ɛtwerɛ mmara no agu ɛboɔ pɔn no so ɛde ama no hallelujah wɔammerɛ nti wɔkɔɛ no anka toa nsoɔ no anka ne nsa ntimi nka toa nsoɔ a Nyankopɔn de ama no nanso wɔbrɛ ɛni Mose baeɛ no a sɛ Mose koraa nya mmaeɛ a ɔman ne ɔmo nim deɛ ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ a ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ ɔmo nim sɛ ne sɛ ɔmo som abɔsom ɔmo nim sɛ ne wɔne si yɛ nanso ɔman no Mose baeɛ na ɔma dane abɔsonsomfoɔ ɛyɛ ade a moyɛhwɛ no nso yɛbɛbrɛ ansa na nkonimdi aba nti yɛwɔ ha sɛ yɛbɛbrɛ paa na Mose ɔbɛba no Mose ɛɛba a ɔkɔ 40 days 40 nights ne wɔɔba a ɔbɛba no hu Mose no nhu no o wɔɔba a na nimdua nyinaa bɛsesa na honam nyinaa bɛfemfam wɔn sɛ wɔɔba no wɔhwɛ abɛnka sɛ obi a wɔɔba nhu nipa kɔɔ koraa ɛnyɛ easy because ɔbɛ nipadua ne bɛsesa koraa but with the time no ankɔ so no odidi yie no a no na afei wɔsaa si ne dadaa mu ɛnyɛ deɛ ɛda fam nanteɛ koraa no ɛbɛyɛ de mpaa sɛ nanteɛ koraa no obi a wɔnante saa wɔda hɔ saa 40 days 40 nights no nanteɛ koraa no ɛbɛyɛ wɔ de mpaa ɛnyɛ easy koraa o na wɔba no wɔsaa kura aboɔ mmienu saa aka ne ho hwɛ ɔbrɛ Nyankopɔn akoa no brɛyɛ nipa nsɛn na hu sɛ nipa nsɛn na ɛsɛ sɛ ɔmo hu sɛ a ɛna Mose wɔbrɛ paa hallelujah nipa nsɛn na wɔde mo hu sɛ wɔbrɛ mo temi nka mo nka sɛ amen very good Nyankopɔn akoa Mose no wɔbrɛ nti wɔba no afei na ɔbɛpɛ aduane adie ɛnti na Yesu ɔsɛ enya nkɔsiiɛ no wɔyɛ fast na enya nkɔsiiɛ no ɛkɔm de no na hɔ na ɔbɔnsam ɛyɛ sɛ ɔbɛsɔ no ahwɛ fasting temptations bebree no a ɛna wɔ mu but mo ma yɛ nsuo fasting sɛ wosuo fasting a fasting nso bɛsuro o bɛsuro fasting biara no ho sɛ fasting ɔno nso bɛsuro o ba ne oduane abere biara bɛtu ahɛda bere biara bɛhyɛ biara na wotu hyɛda yɛsɛ ɛno nso deɛ ɛba saa ɛyɛ mfɔmɔsoro fasting mo yɛ nyɛ bi paa minim sɛ obi a wɔde ama sɛ biara ni hɔ a wɔnya akɔm obi nya akɔm kyerɛ da ɛna wɔn hyɛ aseɛ no ɔnyɛ bi mo teme nka mo nka sɛ amen yɛda Awurade ase na yɛ sɛ fasting no yɛyɛ nso a yɛbɛhu results ɛmmoa bɛba ɛnyɛ sɛ fasting no a ne yɛyɛ daabi
ɛwɔ sɛ yɛhunu na yareɛ ba nso deɛ a na wɔnyɛ advice sɛ ɔyɛ fasten ne yareɛ bi da wo so a na sɛ ɛne fasten no nkɔ a gye advice nanso ɛnyɛ sɛ bi a obi wa ɔsate yɛ no a na bi asɛ oyam na samfo kakra bɔ sɛ me yare fasten no koraa ne yam ɔsate yɛ ɛne yareɛ biara o ne yam na bi a sɛ obi a ɔkɔ private kakra bi na ne yam sa de sɛ ɛwɔ ɛne kakra bi o tena se kyɛ kakra bi begyae obi wa hɔ a o yɛsɛ yɛ fasten ne yareɛ yɛ nya hɔ a na ɔkɔpɛ deɛ ne yɛ de odi ya na ɛne so ɛne yareɛ biara fasten ahunahuna wom bebree paa na sɛ wode botae bi si w'ani so a woyɛ fasten no wonhunu wobɛbrɛ deɛ nti yɛne yɛpɛ sɛ moteme nka a monka sɛ amen nnipa sɛ yɛteme nka mpagya amansama mɛhwɛ very good aha ɛniyɛ sɛ fasten no a yɛba bɛyɛ no nyankopɔn mohyɛ aseɛ ɛfiri anwummere a nipa sɛ na wɔde ama sɛ paa na ɔmɛtumi anya nyankopɔn asɛm mu nimdeɛ ɛde abu asa nipa mpagya amansama mɛhwɛ amen sɛ ɛba sɛ meka na mɔnte deɛ a ne ɛde ato dwom mpamokyɛw mote me nka mote paa aha sɛ ɛba sɛ mɔnte a mo akyirɛ mote me nka mpagya amansama mɛhwɛ very good anyɛ sɛ adeɛ na ɛde ato dwom aha na ehia bebree paa ehia bebree sɛ fasen no yɛn nyinaa yɛbɛyɛ na kɛseɛ amen yɛyɛ adeɛ o ɛyɛ adeɛ paa nanso sɛ ɛyi improve no na ɛtumi aboa paa ohun sɛ Jewfoɔ no yɛka Sakaria chapter yɛhwɛ Sakaria chapter 8 verse 19 no Jewfoɔ ɛwɔ akɔm nkyɛn a ɔmo yɛse ɔmo fasten day ɔmo fasten bi hɔ a ɔmo yɛ no emu bi maame nka kakra sɛ ɛwɔ hɔ deɛ a 8:19 sɛ asafowade asie nie bɔsom yɛ ɛtɔ so nan mu emuadabie ɛne deɛ ɛtɔ so enum mu ɛdeɛ ɛne deɛ ɛtɔ so nson mu deɛ ɛne deɛ ɛtɔ so edu mu deɛ ɛbɛyɛ Yuda fie ahosɛpɛ ɛne anigyeɛ ɛbɛyɛ anigyeɛ ɛne afahyɛ pa na ɛnɔkorɛ ɛne asomdwie ɛnkɔ na mɔmpɛ ɛwade asɛm nie ɔsaa sɛ nea meboa a yɛbɛma asɛ ɛdi tiri sakra wɔ m paa ɔmo a yɛkɔ Israel a ɔmo wɔ bɔsomyɛ ahodoɔ a ɔmo de yɛ akɔm kyene wɔ mu na nyame boa ɛbɛhwehwɛm ebi wɔ hɔ deɛ a na ɛyɛ Jerusalem sɛeɛ no ɛda a ɛde sɛeɛ no ɛna ɔmo eduru hɔ a ɔmo de yɛ ho akɔm kyene ebi wɔ hɔ a ɛkɔnkɔn bia no ɛsɛeɛ nti nyame boa ɛbɛto yɛ boa senya nhwɛ ne nyinaa mu ne ama details na timi aboa mo ti akɔm kyene nyadeɛ bia na Israel ma no ɔmo nya akɔm kyene Israelfoɔ no ɔmo yɛ akɔm kyene ɛsrɛ Awurade hɔ mpayɛ akɔm kyene bi wɔ hɔ a na hia mpayɛ ɛso paa Nehemia chapter 9 verse 1-4 no ɔman ne siaeɛ no na ɔmo yɛ akɔm kyene no ɔmo de how many hours na ɔmo de bɔ mpayɛ mo nyinaa aha yɛ a mo kenkan paa ɔmo kɔ mo sa atɔn bo ase congregational fasting no congregation yɛ fasting no ɔmo de dɔn hwere sɛ na yɛ akɔm ɛbɔ mpayɛ me na me ntɛmɔ deɛ no very good ɔmo de 3 hours ɛna ɛbɔ mpayɛ ɛna ɔmo de how many hours so tie nyame ansɛm ɛni ɛno nko akɔ yɛ nsɛn 6 hours nyɛ no nko o ɔmo hours ni bi nso ɛyɛ worship and praises ɛyɛ Awurade ayɛ ɛna ɔmo sɛ awie no ɔmo de other hours ni bi nso yɛ activities tinsɛm mpaebɔ no ɔmo gu so saa na ha sei no dwumadie na esi wɔn ni soɔ no na hia mpaeɛ kɛseɛ paa because saa mmerɛ no deɛ ɔmo gyina so yɛ akɔm kyɛn no awarebɔne bi a ɛwɔ asafo no mu biara na ɔman no mu biara no ɔmo bɛgu no yɛbɛtwa awarebɔne biara mu ɔyɛ no nso awarebɔne biara no ɔmo bɛtwam na ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa Israelfoɔ no mmerɛ ma kwan sɛ ɔmo kɔware ananafoɔ ɔbaa biara ne kwan sɛ ɔbɛware bɛrima a ɔnyɛ Israelni bɛrima biara ne kwan sɛ ɔbɛware ɔbaa bi a ɔnyɛ Israelni ɛwɔ Awurade mmerɛ mu but ɔmo ato saa mmerɛ no atwene
and I'm so many abufu about mine also. O making kind of Bible who says, I dear way a bonnet with the enemy. Sana Tia, is there any baby? What or Bamabia? When is there any beer? What any become? One now, how could I what any beguno? One night project in your quite become. One nest is quite become a deanum. Bamabia was walk off or baby or no one now, I want to know. I want now our men I become. As some way do Wagro. Empire Bonnie a continent and Comua a problem. Obuano or by unity or by no than be no montem. Is just as so here is there. I don't want any idea. And so I say, I want any beguno to be a depending for Homu committee on my side, Mediano. I beg your mamma beer. Is there any beer or whatever on TV? A beguas our dear. And no one pie no boy, and no one pie and one comment on my yeah, running with your mobile. It's saying here, a venomous vampire, sir. Hallelujah. And pie no, or so no be so buffer from. What the question no be so the other by and if I from no miss or no be so at Timwa until upon something not bad by a bachelor. Hallelujah. Omuni ya bono no muso etim no mutim a omutim a omuna no ebe gine ebisa Ewurade kan ye ho amen ye de Ewurade ase ti Israel man e say ye begu awade no ono do fo na te wo obi a ono na ti a opena sem wonya wo bone onya ne bone mdo mo ho kama nanso ye say Ewurade asem nti oba no gya no ye betwam na fa oba na pam no. Hey, and I am some. And the honor a common chain on me, the bomb piano. Never answer or so for penny Ezra, or church some amano. And what church some year pa, no more reasons here. Some step no mutu. Because I knew easy. And was over penny Ezra, and I should hear I said, and so pa. Because our dear, I could be trim. Obi on the Ratana in favor of Pana for Begunua. Si ye penny a man who the Bible not capote pa ade and never answer and almost find hours. No, what it and semu actually. Amen. Enti omo ye no afedi aware no mebenu agugu ya omo nsuo ehia ya ngopa asem ntrechire mu enu ya ngopa asem no ye ne eye akannifuo ye ne ye da asori ano no asodie da ye nso si enyina ye hia ne ebo mpaye na ye comment na etime chire nsem yie akire nipa ko obi ababaawa obi abaayiwa wo seso opekunu wonya comment na edume bia se ye comment ne bo mpaye so Awurade hume mabo yenya comment ne enna meka tumi a ewa comment ne mu tumi a ewo comment ne mu the power in the fasting tumi bi wa comment ne mu tumi bi ewa comment ne mu a ye comment ne a awo Nyankopɔn kwan so a atwe ho ne bi firi Onyankopɔn nkyɛ eba ye nso comment ne tumi ewo mu amen ani na je se aha no akomchene ya be se emere ba ni emere ba anwumere ta ba aha na nyame bo be hwe ho ansa mebere ya na unsa okwa ma mebere no anso a ebi kwa mebo no nsia na bi kwa na awia da so ejina so abasa no awia no na wafa daytime no de ni bi wafa no ni de ni bi ananya sa onfa ni de ni bi na edu na yete no so dia ano ade ententem na anya pe ono abawia we dia 3 hours say edade Nyankopɔn boy be eze minim dia say dia fe ye konso no na afi ni ba ka say 24 hours kwa e ka say eye day no ya twa ko 25 hours ani asa na chini atwemu na say yenya ntwemu na ya twem minim dia say ntwemu and 24 hours na dia science and science kwa abebedu emi obi aka so and na ko enum 24 hours na omu 26 hours abasa ya dia Bible na kan eba dia die amen and Israel for no omo calendar mienu omo Nyankopɔn de ho and omo sebo wan so de ho and ya akomchina make kan wansem nyina no
de mi tumo fo na me da be wi an say ye akoma chene a ye mommo ne ye ma empayebo enye bebre obetimi ye wadwuma ye dwuma eja na wudi a wo de dwudwa abadwuma na wo ye abrofo dwuma na wo ye aye ne mo draw program ametimi amo abom paye wo ye akoma chena no amom paye na be de o si aya na wa fere o te ho na wa fere ye fasin ma ni amom paye kura o no we pa na nante sa wa nante ni gara ga wa fa wo ye we o wi na sense na agba akwata da no wadi pase no anso aba wo nyankopon anim do ni padua na obra wo kra asedi ni padua na bre nanso ya nte wo ne wo soro enti wo betimi abɔ mpaye mra wo nya kɔm kyene ba wo timi nya kɔm kyene mra wo mpaye wo nya no nso ye nyina me say aha ana abetimi nso aya akɔnkyene a etimi nso enya akɔnkyene a wo mpaye ebi o mu ye nyina nka bi o obetumi abɔ mpaye a onya akɔnkyene ba wuntumi enye akɔnkyene a wo mpaye very good enimre bia de wo ya akɔnkyene de a so wo body ebe mpaye eno no ti enche na ye babɔ mpaye ho tede a ya akɔnkyene ho tie so ho ntede a ya akɔnkyene ne mpaabɔ se rade nto ho ɔhwe Yesu mogya no na ɔmfa mfam nso bia nkyɛe na ye kwa wurade animu a sɛ wo ha no so de a bompaye kase pa wa kɔnkyene na esa na Ezra no bompaye no na problem no so pa na problem no suye obi maame o ye beja obi maame obi papa beja obi papa beja obi maame ayasam kase obi anna tena be mfinsie na wo mamu be sanai ana anum ni nsia awale ni yebegu no yebegu sa awade no ayasam pa anya asam no nso ana mu hu ne kase mo ba ya na ese ne aware mo ware bia mo aware Kristo mu bia no yebegu aware no a enya problem ye ko so no na bia yakɔhwɛ Bible mu ahwɛ mu a we de enka wo de me kana mansa agro kwan so na yakɔhwɛ mu won sɛ bɛma bia ɔware bia na so ɔware bia ne yire wa na onye virgin bia na ware enya ware osi etwamu na saa amena we ba na sɛ ɛwonyango pa nsɛmu a ya de saa amena we ba ya nya kɔm nkyene a yenya problem mu nyina ebia emra no eni binom ebinom ebefa mo di so mo nya problem na beka binom so na obu so ona ne yere so tikama pa mo do mo pa yie pa na so ekɔ awurade asɛm sɛ abade bia ba ya bia no a na anyina bansa anya virgin bia ware bia no yentam saa de awurade asɛm no sɛ tia ne a mo ka sɛ de ba ya dwuma anya problem ɛne sɛ ɛba saa no a yɛne yɛ baba yɛbɛ introduce ya nkyerɛkyerɛ mu yie a ebinom agya nyamesom asɔre kwa yɛgyae asɔre dɔɔso bebire mɛtena asɔre wɔ mu ɛne deɛ sisɛ ni sɛ adai ne yɛbɛsom nyame ama yɛn ho akyere yɛn saa yɛbɛsom nyame ama yɛn ho akyere yɛn nyame asomdwam nyame amfrɛ yɛn na afei de nsɛm bebree no a na ɛba enti nneɛma bi sɛ no ehia mpaebɔ ɛni sɛ obi wɔ haw a mpaebɔ na mo yɛmfa wɔ ntwa toɔ na yɛn nsɔre mo mpaeɛ yɛse anipa naa no a ɔmo ɛkɔ Nyankopɔn anim akɔbɔ mpaeɛ no ɔmo a deɛ Nyankopɔn ɔde ne tum paa ɛne deɛ ɔwɔ he deɛ ne ho teɛ na ɔyɛ akɔm kyena ɛho teɛ na deɛ ne ho teɛ na ɔyɛ akɔm kyena ne ho nteɛ na akɔm kyena ɛho bɛba mfa soɔ ɛma deɛ ne ho nteɛ na ɔsan yɛ deɛ ne ho nteɛ na ɔsan yɛ akɔm kyena ho nteɛ ne ho nte ɔsan yɛ akɔm kyena nso a ɛho nteɛ ɛne ɔwɔ problem papa na yɛhwɛ na nkenka a wei ne mfa ntwa to ne nsɔre mmɔ mpaeɛ nso no nso aboa yɛ paa ma yɛnya bebree atie paa amen enida bia nka nso nta kwasi adada bia na yɛba sɔre a yɛda nyame asɛ paa sɛ okenkae awurade nwoma no a ɛwɔ Luke chapter
2 verse 36 ya or say 36 to 37 na odifo baabi a ofre no Hana wo ho waya funa ba ofri asabusua mu wanyini na oware ne mabaabre mu ene ne kunu atena mfrinhia nson na okunafo wodi baye mfrinhia aduawotwe nan na on paso de fie hoda na wodi emuwada ene empayebo esom onyankopon wodi empayebo de de baye emuwada ene esom nyankopon obi a wanya 84 years obi a de 84 years o obi anya 20 years nso oya fansa onu so obewu na maami ono obi a wanya mfrinhia adua wotwe nan oba biri wo maami oba biri wa maami hu se wo emebia akomche ne mpaye akomche ne mpaye wo ya akomche na wungu ye no so no de passing range no ya passing range no efiri sai na kuzi sai mo nyina enti emu bia de awope bia betima ya de be aye enti sai range ne de awope obi de say Samuel David how many days mo nyina de ma mo quotation no bia kwa no asa ahwe akire pa David oya 7 days e ma ne ba no nanso fasen no anso aba Nyankopon oya akomche ne wie ne ba no wuye David ya nyanya ma so no se ma ya akomche se ya akomche nyame betie enso ya akomche Nyankopon sa akum ne ba no wa nyanya ma so ne ba no wuye be kwa Nyankopon se ne ba ne bewu wa fa kwa meso awu Nyankopon ni anya ho e dia akwada no so obeku no nyame ye de ope e bia wa ngwa akwada no a nyame ise mo ne Solomon ba so de akonya ne ma no ne ba piesie no so ho a wan hwe ya na fe akwense bebre Onyankopon de we bibia ono aye de ono a ope amen enti Nyankopon eyi akwada na efiri ho na Solomon e baaye ti akwada na chi na Solomon baaye a obenya akonya no tie se wa anwu a enga Solomon onye first born enka ba akono na se eba nanso awurade ansem no on David ba mu de Solomon ba ye first born amen nanso ogya mesomo na mo nyina 7 days 7 nights wa nyai owie fasen no a ana ne mpanimfo onya sign bi se akoda no anya yiye hu se why ha no why kwam chene kwa hallelujah nanso I experience aha ana ohene oya so omo mpa bibi mani kura eni ka Bible no a mpanimfo na adana opesa odidie adai akoda na wu ana opesa odidie because Israel mo no onipa wu a yedi abuada ti uba na wu dia abuada o san fa buada san to aso adai o mo sa ayama mere ayeda wo se ewu ba Israel a o mu di abuada but only the wadi kaya comment na stampa ba makwada no akwada na anya yi a wo sa ba di abuada ya de ba mumfa mama mena samto nche na mempam bi ni hallelujah ene odidi ye o hya ne ho den o hya ne ho nkuran wa mu Nyankopon ne mutia o to aso ye fasia emu e beba se mu enya maaya e ma ba mu mie nyina ye nsore badensa obo ade Nyankopon wona oso ni asase nyina ye wodia woso obi oba won nche bi won tune ntwe da biara da ebade ada obeba no ahotefo na befo makwa won nche na obi biara obegina wansam so abobra bia wonim bia ne hote owanim so se ebade de obi akoma so bia no yema ne wo Yesu din mo de obi a de ato anim bia ebade men so ma ne mrema ne wo Yesu din mo se yare bi se kwadanda bi se obonsam hunahuna obi bia wana brabo mu abade be so bia na pana dwini mu na ontimi ni obonsam hunahuna nyina so Yesu din mo wari shira wo ma so ma den na fa yegina de eda bia eda wase wo ne Yesu din mu amen.